Asanteman ate dɛ, ɛnnɛ yɛ da kɛseɛ, ɛnnɛ yɛ anigye da ma Asanteman nyinaa. Ɛfiri berɛ a n'Asantehemaa Nana Akoradu Yiadom kɔɔ ne nsumakyire kɔ akuraa no, na Asanteman nyinaa rehwɛ anim sɛ yɛbɛnya yɛn Nana Hemaa bio. Ɛnnɛ na Asanteman nyinaa wura, yɛn Wura Otumfoɔ Osei Tu aba bio, ɛto nsa frɛ Nana Kokofu Hemaa, Nana Kenyaase Hemaa, Afei n'Asantehemaa, ɛɛ, n'Asantehemaa mpanimfoɔ, mekyerɛ n'Asantehemaa agyasefoɔ, ɛno akyiri Nɛɛpɔ, ɛɛ, n'Asantehemaa Kotinso ne Nkɔnsɔn, ɛna ɔde too wɔn anim bɔɔ din kyerɛɛ wɔn sɛ ɔnkɔfa Nana Ama Bonsu mmrɛ ɔno Santehene wɔ n'Asantehemaa fie a ɔde no baeɛ no, ne din na wabɔ sɛ ɔno na ɛmmɛsɔ nananom apampaa mu na ɔmmɛyɛ n'Asantehemaa sɛbiaburu mmɛtena akonnwa kɛseɛ yi so. Ayɛ anigyesɛm, Yɛn Wura Otumfoɔ Osei Nyame Kɛse ne Kyeame Baafoɔ Saa Kwame Kantankrankyi na ɛde too nananom anim aberɛ a wɔde no baa Manhyia Kotokofie ha no. N'Asantehemaa Mmɔdwoafoɔ, N'Asantehemaa Kyeame Panin, ne Otumfoɔ Gyasehene Nana Abu Abasa na wɔn nyinaa wɔ hɔ. Enti yɛbɛtumi aka asi ne pi asi ne ta sɛ, ɛnnɛ da yi, yɛn Wura Otumfoɔ Osei-Tu, Asanteman nyinaa Wura, wanya ne maame a wabɛka ne nsa ɛnnɛ da yi. Abusuafoɔ, edin a yɛde frɛ Nana yi yɛ Nana Ama Bonsu. Ne nkonnwa din a ɔde bɛdi adeɛ deɛ, abusuafoɔ, ɛnnya mmae. Yɛde bɛto mo anim. Nananom de too anim no, Manhyia Kotowɔ fie ayɛ anigyeɛ nko ara enti yɛn nananom ne ɔmanfoɔ rebɛtwetwe nkɔmmɔ. Na Asantehema a waba yi, ɛmu anigyeɛ ne ɛda so wɔ mu ne adanseɛ. Nana Ɔdɔroma, bɔ odin na da ho adi ma Mede yɛn. di Nana Afie Abrɛfie a metɔ so mmienu, ɛbɔm so baa panin ne me. Na ɛnnɛ due deɛ yɛyɛ, ɛkyerɛ sɛ yɛwɔ anigyeɛm koraa boro so. Ɛnnɛ da yi na yɛyi Nana Asantehemaa, Nana Ama Kwadu a ɔtɔ so mmiɛnsa kɔɔ ne kra akyi no, ɛnnɛ na yɛ wura de Nana Asantehemaa ama yɛn. Nti ɛnnɛ deɛ yɛn ani agye ara boro so. Wonhu fitaa, yɛtutu paada, yɛn ntoma koraa nyinaa kyinkyim. Asɛm bɛn na woka akyerɛ Kɔtɔkɔhene? Asɛm a meka akyerɛ Kɔtɔkɔhene ne sɛ, yɛn wura, n'asɛe tu ɔtɔ so mmienu, yɛda no ase da no ase, wama yɛn deɛ yɛn akoma pɛ, nti yɛda no ase. Nyankopɔn nhyira no ne nkwa so, na n'aheman foforɔ a waba so, ne nkwa so. Piaa, yɛda ase. Nana Bakyɛ, wo nso da wo ho adi ma me. Me din me din de Nana Akyea Kɔkɔ Aboagyewaa, Sante Hemaa Homom Hemaa, yɛ a meam sa yɛ kyerɛpatrɛ. Ɛnɛ Sante Hene ama yɛ yɛ hemaa, ɔma yɛn maame, wama yɛn nana. Adeɛ a wayɛ nnɛ deɛ, ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Yɛatwɛn ara bosome nkron ni. Ɛnɛ de wahyɛ yɛn animuonyam, yɛn nso yɛbɛhyɛ no animuonyam. Yɛda no ase. Nyame nhyira no, nhyira no, nhyira no. Na yɛn hemaa a waba nso, wɔne yɛn bɛtena, yɛn nso yɛne no bɛtena bɔkɔɔ sɛdeɛ wɔn hwɛɛ yɛn no, wɔn nso bɛtoa so. Nana Mɛsɛ wabɔ nsu, yɛmfa ne din nti dwa deɛ, nanso so ne dini no no. Nti yɛda Otumfoɔ ase, bɛma kɛseɛ, Nyame nhyira no, ɔnhyira no, ɔnhyira no. Yɛda ase, yɛda ase. Na yɛne Nana nso bɛkasa. Nana Ɔdaworo Meburu, bɔ wo din na da wo ho adi ma yɛn. Yɛfrɛ me Nana Afie Kobi Bonsu, Otumfoɔ Ahene Nana Hemaa. Otumfoɔ Ahene Nana Hemaa. Hemaa, wɔne me. Na ɛnnɛ m'ani agye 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 sɛ me Nana ayi me ba ama me. Wɔbɛ, wɔbɛ, wɔne yɛn bɛtena. Yɛn nso so yɛbɛgyegye no so. Yɛbɛma ne tirim ayɛ dɛ ahunu sɛ ɔwɔ baabi, ɔwɔ baabi a n'ani bɛgyeɛ. Ae. Asɛm bɛn na wobɛka akyerɛ yɛn wura Kɔtɔkɔhene sɛ ɔde n'Asantehema ama yɛn? Mɛda no ase. Mɛda no ase aka akyerɛ no sɛ wayɛ adeɛ. Yɛhyɛ no animuonyam, yɛbɔ mpaeɛ ma no. Obiara nni hɔ a ɔbɛtumi ayɛ no biribi agye Nyankopɔn. Nti yɛda no ase bebree. Yɛda mo ase. Yɛn nso yɛda ase. Yɛma mo tiri nkwa. Etiri da ase. Mepɛ sɛ wobɔ wo din na woda wo ho adi na ewiase nyinaa hu wo. Mpakyɛ yɛfrɛ me Nana Akua Afriyie, Asante Hemaa ne baa mu hemaa ne me. Na Asante Hemaa mu hemaa, ɛnnɛ Nyame adom Asante Hemaa bɛka yɛn nsa, ɛdeɛn na wobɛka, w'anigyeɛ ne sɛn? Yee, menhu deɛ menka, ɛyɛ me dɛ, ɛyɛ me ahohoahoa, yɛda Nyame ase oo, na da yɛda yɛn Wura nso ase. N'asɛ tutu abɛ bio ɔtɔ so mienu, Asantehene, yɛbɔ yɛn mu ase de ma wo, Nana yɛda ase, Ɔhene wo nkwa so, yɛda wo ase paa, ɛyɛ yɛn ahohoahoa ɛne w'anigyesɛm a ɛnnɛ woama yɛahu, yɛn ani agye paa, Nana piaa, wo nkwa so. Na Asantehema ba mu hemaa ɛne yɛne no akasa no, anigyeɛ no ara na Asanteman da so wɔ mu. N'ahema mpakyɛw bɔ wo din na da wo ho adi ma me. Yɛfrɛ me Nana Kosi Akyang Bayi, Asante Hema Mɔdwoahene. Na Asantehemaa Bɔdwoahene, Ɔdaroma ɛnnɛ wo nana san bɛka wo ho bio, asɛm bɛn na woka kyerɛ Asanteman? Ɛyɛ me anigye bebree, Asanteman yɛn ani agye, Manhyiama nso yɛn ani agye, yɛn nyinaa yɛn ani agye sɛ yɛn nsa aka yɛn maame, ne yɛgu atwɛyɛ mu ara ne sɛ ɛnnɛ yɛn wura Daroma wama yɛn maame, ɔde yɛn maame de ama ama yɛn. Ɛdeɛn na wobɛka akyerɛ Asanteman ne wo nananom nyinaa ne n'Asantehemaa nananom nyinaa? Deɛ me nyinaa mesrɛ sɛ yɛmfa akoma pa nsɔ ne mu because ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ dea. Ɛno ara na mesrɛ Asanteman ne yɛn nyinaa. Yɛda ase N'Asantehemaa Mmɔdwoahene yɛda ase. Ɛno ano no. Maa Kete hene nie. N'Asante maa Kete hene bɔ wo din. Nana Nana Kwame Bonsu. Yo na Bonsu ɛnɛ w'ani gyeɛ ne sɛn? Wo maame aba. M'ani agye papapapapa sɛ bebu sɛ bɛnya Asante ayi me maame aba ɛnɛ anigye aba Asante mɛm papapapapa yɛsrɛ Nyankopɔn nananom sɛ wɔmmɔ abrɛ ho ban na biribiara nkɔ so pɛpɛɛpɛ na agya Deɛ ɛbɛkɔ so biara nyɛ. Yɛda so. Mepakyɛw bɔ odin na da wo ho adi. Yɛfrɛ me Agyei Kwame Nkrumah. Nana Esa Boakye nana ne me. Na me nana ne mpɔn a sɛbe yɛ wura Nana Setu ɔde yɛn gyaa no yɛ Nana Ama Kwadu. Ɔkɔɔ ne kra akyi no, ɛnnɛ na yɛanya ne si na mu ni. Enti afei deɛ manya me maame prɛko pɛ. Enti ɛyɛ anigyeɛ. Ɛyɛ anigye kɛseɛ. Ɛdeɛn na wobɛka akyerɛ yɛn? Deɛ mɛka akyerɛ mo ne sɛ, mo nyinaa momfa anigyeɛ ntaa me nana a waba yi akyi. Me maame no no, me nana no, m'adeɛ nyinaa no no, Nana Ansah Aboakye nana no no. Enti na kyerɛ sɛ anigyeɛ na Asanteman yɛbɔ se, yɛbɔ se sɛ yɛn ani agye papaapa. Enti yɛsrɛ Asanteman nyinaa sɛ, ada a yɛn nana se ɔbɛsuaeɛ no, saa da no, yɛn nyinaa nye twi. Yɛde no bɛkyerɛ Asanteman no. Meda ase, meda ase, Nana Asante.